a womo Krachi West abaton pesia so wo ti mantam no mu ese nedie womo so womo ehia ensakraye na wo so womo ye ensakraye no penso na betimi aboa womo ama Krachi East abato no adwa no betimi akoso aye NDC for the Adom TV etwaso NDC amanyoko mebi a wonom ewo Krachi West mensini mu ewo otimantam mu a woni amani boni twetwe nkomo no edito nanim se dinti a wo pre nsesanye ewo amanyoko ni mu nyina agina se wonom koso ma wonom na hyebedani Helen Adwanton so etoaso a na hwe ya fimpino ani edunu na abato mu no enya de se obetumi edi mu nkunim woni amani boni nkomo twetwe mu no ene wo bo e ma hyebedani sobo se ebeye mfie dumienu ni a wobeye mrahye bedwani ewo wonom abaton pesua no so honom no wonom ehunu mpuntudwuma bia ewo honom. Seriously speaking, nyama bia ni ho a betumi aka se ehye mrante no kran se o betumi akon akọ manim. Sabi, sa wo ye mabunu a, wonim emabunu hawo, wonim wo dadwen, wonim wo sun. Nipa ya ye pese ye de ne ba for nsesan no, wo ye bambunu, wo ya abai wa kefefe. Mo na wo ye obi asabi, wakosu akọ nanim kakra. Wo wonim emrante ne maiwa wo hawo Krachi kuro no mo. Ebiom Adient na here assaye. Party na ho de nyansa na ni onyam nyina ye branches no. Ye wini elections, ye wini about to party or party headquarters. Ye wini about to our branch level. Branch executives no. Sabi akade ni nyama mo de be ye adwuma no mo san kan ye. Eno nti adwuma no ye den ma mo. Magdalene enemele ena pesi wojina ma wonom to no so abasebe obetumi akomra hyebedwam ono so ne kasa yemu ene odi tu dwa se so wonya akwanya ekomra hyebedwam a wone mmabunu ene be ye adwuma se de be ye a obetumi edi mpumtuo aba ekuro ni mu. Branches no omoni party nintini they are the root of the party but branch executive mo me constituency omo brepa enu nti nyame ya Adom na me wini a I will make sure say the branches will be treated very well. I will make sure say branch executives they will enjoy my 4 years in Parliament. And we can't share Krachi West delegates say, Mom NDC KCO, who be dear we in 100 Ghana, 200 Ghana. Within 30 minutes, 5 minutes. Now if it was uncle Bremo.